na kwaku ampoma afi yenshansem no ase setiefo beka ya afi ye mu November busumini mu no ye ohwa na yete se nan mosofo a wo mo ye adwuma aboa ama wono mo a afọ man ne senwa na wo mo ese o man ni nsuo ne se ase ye kwa eberetu no empani betu om so sa sane ye be ya anya hwe kura no enchirima ba wo beka se no kore yenso ye bi e de boa ho ye fra mo nan mosofo na wo mo kopie mu e wo hwediem na hwediem ho no wo mo gusu wo mo kwa mo adwuma no a ene wo mo yete se enipa bi akotware wo kwan so ama me ne wo kase wo mo akonnwoma nan mosofo ni bi pa yete ye no na ye se MP ye wo mpotam ho a wono ne din ede Ebeneza Kwaku Ado wono ka ho bi na Esutufi North wo ka ho na nipa mienu bi ka ho naja wo mo ka kire manfo no ho se he kro ne amode mo an ya mpa bi amonye na wo bi a obesi bu kwan bia no mo no na nam so a wo mo kwa atake nan mosofo e ba ye IGP ankasa de na no to asem no bi ma omo frɛ onimnyafo Ebeneza Kwaku Ado e ma ne ko CID fo akache se won kɔ no kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu asɛm na kɔ pie kɔɔto ɛno ada wone kɔ kɔɔto a nia wo bɔ kɔ adu wono ankasa kura ntimi amba enti wo bi foforo na kɔ gyina na mu ya agya wokɔbɔ kɔ adu no kama DSP Nyameche wono na kɔ gyina mu a Nyameche Emmanuel wokɔbɔ kɔ adu no wo kyerɛ sɛ adanse ye som kan nyina gu nkrata so no am de bɔ yewura kɔ adu no nya de wo nya adanse nyina awie enti be ya kɔte mambo so menka ho ɛno na nipa ono nso gyina mu ede ama emrase badwani Ebeneza Kwaku Ado yi wono nso kyerɛ sɛ kosi sɛ court no be ba betena se bio na sɛ still adanse ye so prepared ba no wo mu nyamfa maaya court no ntwa asem no na court no ka kyerɛ lawyer ni sɛ wono nso ne nsɛm no nyina no mfa ngu krata so mfamra no nti court no atu asɛm no de akɔakɔhyɛ bosumi yedi animu a ɛyɛ yedi bro nya wi a afefoforo no ne bosumi de edi kan ne da to so aduonu mienu 22nd January 2026 sabre ne du ha yemeto asɛm die ne so Meka wo sɛ na KJC Company Limited anopa no nsia kase bo ebre na asono na yeto so a emrahye badwani a wo Brekum West honorable Dixon Chredua na wa kyerɛ na dwene adwenkyerɛ wodi aba ene sɛ ebro so wo mai constitution na sa memo mra yedi bo man no ye nsakyerɛ kakra sɛ de be obi de krata ba sɛ yenyi opanyi bi to ase akonwa mampanyi betimi asɔne so abobo hu ahunu sɛ we esafata na sɛ we sɛ so obotugu ba bi kura ana wo mbroskoto no wonhye na se if sɛ the constitution is tie no wo bi o de petition beba bia se nipa no safata o so won sem fata o wode aba ne nko ade se mampanyi etimi edima chief justice na woye ho adwuma wose sa ade ne ha adwere pa fise sabri amanugu so meka sei special prosecutor honorable Kisi Ajaban enipa be yedunsia na de petition akwakoto se yenyi ne to ase akonya na se ne dibre no yenyi mfiri nsem no owura kyerɛdua se we nyina ya asam eti obi asɔre ya wose me de krata akɔ yenyi obi mfiri hɔ kwakwahwe akwa bi a woni mu mremu ana se woni mu he ana obi krata obi hu ye obi hin ne ho na ye na hi ana se ne bere no a wose me pese me yi ne firi hɔ nti eno nti ne wo ka se constitution no ema ho kwan sa no a enka mampanyi be hwehwɛ petition ne bu se na asem no de krata aba no wo ye hwan na mampanyi ne hu se esafata ansana wodi ama chief justice na ba bi eduru de mampanyi ni mu ho hye wontimi nkom eno an say wodi akwakoma chief justice say won transo. As we talk of constitutional review, these are some of the things I think we should be looking at, that the president should be given some powers to look at the cases, filter through and decide whether it meets certain threshold to trigger the processes. But as we speak, the president doesn't have that power. Once it comes in, the processes have to be triggered. At a point, the chief justice may be inundated with these processes, because every day now 10 have been referred to him. Tomorrow with respect to another officer coming in, so every day chief justice may be enti da bia chief justice asase wo ye na adwuma no na we di petition aba na we di petition aba no wo say berinti no na wo panyini a wo ye mmahye badwani wo Brekum West honorable Dixon Chredua nso de atodwa say ye ma ho kwana constitution yensesem na mama mpanyini wasone so ansana wo tu ho anamon eno ye nkran ha ye mohwi na ye nkopiem wo atifedo na ye nto akase ne so mfiri ho atifedo mantam no wo momentsly ba kwa efe no sananton ehɔ ne yegyina na NDC executive see ho kyerɛ sɛ DCE ya one patam ho no wo mo number ba ko sei wo kyerɛ sɛ DCE no a ye friend sɛ Mohammed Sharif we kra de wo no ye executives ni biampo ya wo no e kasa e de ama executives ni ho ni nyina no wo no kyerɛ sɛ DCE ya one patam ho no wo mo number ba ko na ye wo project bi ho a ɛno ya ban project ye friend sɛ Savannah Agricultural Value Chain Development Project
yeah no yeah the sadwasa yeah the asase ye no yeah the no bi kwama akuafo se ne be ya se ne ho asase ne tie no wo betimi de agu nsase so na no nsase ne kama na mo enodode kama wo betimi de aye adwuma eno na be se emu ahensia won kire se DC no wo de amane nkwanta e de akoma nkrankra bi no no ade agu ne soto mu no waton ne kakra ka no waton na aboden e de makuafo no enam sa ayo so ntino the executives ne kire se Ghana man panenyi one petition na petition we dia nye ne yakọ special prosecutor ho ne bia na emom ni ayekọ DC ho se DC yo wo nanton mansinu mu no wo mo number wo gu part ani mu ase afi wo mo abodi ni ye probity and accountability ni wo de twitwi form e na wo ye ne ono akasa penti be ya mampani wampam no Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bo na wutie tontina 74 Mr. Medimafo Herbal Center na Jos Hot Bakery wo mo na eboaye amano edimo wonu aba AKOSUA go oboaje AKOSUA nhyiramene obrempon na ene ede esum yi na ye ko yanimu no na emre bi etwem wo soafo no ohye bamboso former defense minister Honorable Dominic Nitiwu wo so no na busua wo ye konkombani na ne maame ne papa tete ne pa na ni nso mmerade eti wonya de begu ne papa ne maame ani mu ase da wonya bi da eti nanu nsem bi enenam ewo social media ni de obokrata mu ni ade se ebra no we defense minister no asrafo nsase woton matememufo no enye nokure ne enye nokure chineviso no wotu yi ono Dominic Nitiwu no onye nipa na ni brade odi sika kure yedai wase wo frɛ busua wo mu di wo mu hu nipa abusua ye tete wo mu wonyina so wase ne papa di ena di Nitiwu na ne papa no wo fa abrabo papa so ene onye obi ne oye sikani ne maame so ne onye sikani so na omu live modest life na sa abrabo a eye krogin enye chintintinti ene abrabo a ye twe ho ahia anasa abrabo a ye konkonti ye pese obi ahunu bie no enye bi no omo boye etu ono so nyina wo nyine ne papa ka kire ne se won fa kwampa so enye sika etu ono afa kwampa so ababrabo pa ene ode abo ne brade abedi babia waduri wase ne papa ni ho na enso ne maame te ase na obi enim se wono de wonye bone yete sa nti sansema ne nam se ebra ono oye defense minister anaso so afo hye bambo so no wode asoja fonsa ase woton ye no enye no kure da na enye no kure nso da na emamu nso da etu omo ka sansem na eya tro eso no yo panyina wodi ne hunia na ne mrehe wo pabibia wo ye dwumaden ene wodi anya. Where I come from, there are some things me here. That name Nitiwu no I am Minkwan. It's just my father. Even though I Kunkumba name no, the spelling no is if you find it anywhere, then they are only related to me. So there are some things I will not do. Semikwaya and the Teresa, but Nitiwu no I am Bakunkwa. So I'm very very careful. Say me kwaya bibi willingly or knowingly. So that the by me and answer my family or even my people, they be me. I will never do that. So to sell a soldier for answer, I say, for what? What am I going to do with a scar? And I said, my father was not rich. He was a proud, nice man, modest man. He'll go to his farm. My mother is not rich. She's still alive. It's not money. It is can here. Where am I going to take the money to? Why? Is a I'll go and farm. I'll go and do my farming. So if you come and give me a gift, I will take. And sa wo beche made a megine nso me pesika mekwa ye adwuma mekwa ye kua na me dia pemisika na me din no me konkomba ni Nitiwu din no obi ani bi unso obi a na ebi a abusua no ye firimu baako eti wonye bibi ete sa da wonye ne berefo wei eye former defense minister Honorable Dominic Nitiwu wana de sanse me tu dwama sempa kasebo ye de asomo anopai MC ye wo dwaben north eye new dwaben north eye Yera Samuel Adongo wono na ka se wo kire se sani aban waka ne tiase anim se wo beboa ama wono mo a enam enkronkro so ene street so no amo sesade obeyum nyina afi otitiru pa Ghana fo bi no mu a bi o ha na nipadua no ho ba bi atechuma kakra na enamanu so nti bi kura mpa na wontimi nya adwumaden monsu enam street so na ho ye ayiman bi sade no anya kura ena afi so no esangu sani pa kro no mpo ena busia ene oman ni nyina no eho efi eno nti wagina Ghana mampani anamu ede niam ahodo bebre ede ache wono mo a eni bi esa na wono mo so a ewo nipadua ho temachia bi ewo nipadua ho eno ena wogina simpie ni apaso no ne yema ne boni kwam na nyakon ebo nkomo no waka che ne se nisuade hu ni nyina ne se wo mbehwe se Ghana ni bia no nya de obegina street so na wasesrade ehu hia pi se yen assembly no ebe mo ne ho modern wo kwan bia so se de aban hyehye etie no se ye moa wo na yetimi ema wo akade ene niema hoduo bi a ebetimi aboa wo ama omo betimi adi edwumadie kakra dwadie ne ne keka ho a ebeboa se de be ya abiri bia na nkoba se agi obi abemma ne bibi ansa na watimi didi na bibi wo ho no mo a wo mankasa betimi de onsa som edi edwuma no mo de abon ho bra na se bi anam koba ne se
say come be a din no now akogina ka kwan ho se bi okosese sika kwan ho asese ene ne yekeka ho nyina no eya ade a eye new Dwabe of Municipal Assembly ye boy ho modi biara say ye besi ano kwan we eye new Dwabe enough abato no mpese ya no so ho no nipa wo ye MCE ewo ho ye Samuel Adongo we wie ye pe ena Municipal Social Welfare Officer Patrick Opon wode kakra ka ho no wachani so ade hunu no senti a mensi no yes a ye nua no na eba ede o ma this de betu ye nim so mo nya bo na bebre trese o mbe ye adwuma ene de keka ho na yen so yen hwehwe mu no se ye bo mo nsa kan mo ye se ye di akire ne yakofе se de ben na wode sesika no nya ya de no de ye se eniema bi na oji ya adwuma bi ben na de ye faso ben ena e ba so o ma brabo na to de bia na ya se obekọ no na nipa na kasa ade no crowd ma me se fridge a wantimi amfa nya hwe na shadakam ABS ka obekasa na sika na Patrick Opon Municipal Social Welfare Officer ewo New Dwabe Enough ono ene yete ne nka no Yentu akase bono so SOMPA 106.5 FM akra na adehye wotashi enunungwa asese wankasa wotiri ho a eyiboni ya na yebeyi wontu omo bekasa ensuo ho akwache na ache dodo ensuo aye ho aye den ewo tashi nungwa na ne mpotamu nyina se wo tank mu nyina aye dry hwinim aye hwe ene wo mte wo no wo bre ena wo nso wo ton so wo di ye tanka services no a wo de ba no ebua wo gi obesi agina mo abo ena wo gi wo ku wo ansa na yedi nsuo ne beba no sika ye beji wansa na yedi aba ntia fede wo mabre eto mbe strempani fo se wo nye di wo betimi aye biara se de be ya Ghana fo mo tetashi no nkwa e betimi anya nsuo e de aba wo bre fise nsuo wo eye nkwa na se nsuo no eba sana sempani fo anya ho adwuma na wo mo eye ne den na nsem wo de to so mpa kase ebo animu no ye behwe na yetie bi e de afa se de omusi e kan no na ade ba ko mu kire mu bie mu kra ene se esese empanifo esore waka na wo mu etu wana mo animonimu ya na timi aboa amasa wo hawo no yetimi etu ase 3 weeks now we not get water but formally at least 4 days water used to come either dawn or so 3 weeks now no they left the water 4 days day and night after that no up to now no we dey suffer for water I didn't bath my sister even next she went to work this morning I came and then we came here to fetch water because she came here he doesn't know anybody here. For 3 months to say new go wode check back a policy tank here but now home le sister ena wa ya keke ko 50 Ghana mani ma galo tempe mana no ya mi vote wa ka me to no next 4 years here one vote ka wo gontin ama to rubber na me ka repair me ka fe dade na rusty na fite me na ye sika mo ma me ko na asase water awo wa ye nsho he won pa me fa ka ta na anyimbo aba enti ensuo wasemo no a ena de hye wo mo tashi ne ngwa wo makasa wo mutiri ho sempani fomram na ensuo agina mo abo ena wo mo to no wo ho na sansemi ena ma municipal chief executive officer owo leje kukukro wo honorable Israel Ajete wono nso ne yakasa ena wo bo amane se wo mo ye ho adwuma. Financially, it has added some sort of burden to the assembly and to my MP as well. It has not been easy. Financially, my people are also, because of the scarcity of water, the demand is high. People are taking it as an advantage and they are selling the very high and it's not good. It's adding up due to demand. They've increased, they said, gallons of water. If it's 1 cedis now, they sell it 3 cedis. Enti nsu anka ye 1 cedi say 3 cedis na wo beto no we ena de atete aba beto ade hia wo mo leje kukukro wo ne mpotemo an ni titru tashi ene nungwa wo mo kasa ya MC nsu akasa de afa ho se ba bia duro no de ano aye den meka wo SOMPA kase bo no wasugu so wutie free SOMPA 106.5 FM akra na na KJC Company Limited anopo no nsia kase bo eno no ekwo ba simprimo ye tene so na ye sorry adansie hu niema chance ye ekwa wieye na kache na wo benya wo branches echen wo bia woton adansie hu niema wo bi wo pantan jo abensa pa seta no so entribo ho etimatim fomasa asaman kase toase ebi wo ho kasoa ena Abidjan nkwanta achemoda nyinahini takrade sunyane ebi nyina wo ho kasoa papa asinie sunyane nie poko asinie Tantra Hills kwashiman Iron City Boshan Bremai akweteman tese da adade entem mekasa mebobo so amenwie ba bia wo ginam a wo bo adwuma nti ekwo ba simpri mu to nsafro sebra na wo benya adansie ho niema Ghana fo a mo wa mo no ne a mo bedi bronya afi mu no mo a mo beto mo danso mo a mo beto asase mo a mo ba besie no mo nkan hunu se
baby abenya papa pa be mu awie ntam ansa na wako wunchi wasa ko America ne wo UK ene wo Germany ne wo France no eye nana KJC company limited obesan so tu for be mu akwankyere obetimi aboa wo na wo de wanamo ACCE ena wo to adansi hu niam na baby akọ bia wo de be kwa ma wo kwa eti mu amu kuma se ne nkran no mo from be kire baby e ben wo se bia wo sunya na se poku asa na Tantra Hill ana se kwahye man kra na yaboa wo eye 0204355040 0204355040 na with them tonti na 74 mixture drone ye immune booster papa obi a wota yare we say by heart bia na che we immune system na nyame di wura woni paduam se enkoma wo no ye fa no wo mo bo ni padua na kwa ne ho ban wo cells ni wo tissue no wo mo ma adeboni bia toxic bia nkowuram wo mo yemre pa bibia wuram a infection na wuram menstrual pain na wuram chronic cough na wuram asthma na wuram chest pain na wuram na wona se hono ade ketua bi kura cha wase bewuo ade ntia immune system ni ntime nko enti aduro papa ye de abre wo no eye tonti na 74 mesha na wonim tete ye na nanom no omunum aduro bi e fa ne dudo no sa dudo no enne ye ne tonti na 74 mesha na we ni ye ne tise nsuo nti enyanyo no wo mo de se wo mo num wa na wo manyinya wo manim ba we de ye ne tise nsuo na DHC ye de afra a FD agye atomu odofo ba bia wonnuo sie no tonti na 74 mesha ni wa agye number ne frese si a ne enchiro ba bia bi ho ne kotobi ena sa wukọ okanshi drug lane ni kumase ashan kolina keba ebi ho ne momje na yaboa ma yare da bia wo de oyare musa adwuma kura yi wodi da bia ne miti ene me nan ene mabache ene mabasa chese da bia etifre na num tonti na 74 mesha menyare ansa eye aduru a ye nyare ansa ne yanom eye aduru a ye nom se de be ya ye nyare see prevention is better than cure enti tonti na 74 mesha na se chene se prevention is better than cure ye nyare ansa ne yanom yenom se de be ya nyare tiase tonti na 74 mixture yenyare yansa ne yanom yenom se de be ya nyare etifre 0246073498 0246073498 and 0501628931 0501628931 na enwana no na yeku yenim no na mibusa wo se bronyen se awoho beba fie kenka wo de serve wo mo wanim babanyam se bronyan wo be engagement no so be wedding no se masoro mo be anniversary no mo be get together se mo be ko retreat se bi be fasting mo be breaki de mo be breaki no just hot kenke eno a get together boys girls birthday party aware ase ne ye pedokro mo ye yie na wo cheda mo pedokro de serve a just hot kenke dokro ye hot 3 Ghana so de sepe 3 Ghana so de sepe it is a Wolfred Jones Bakery wo domi a mo commercial bank echi wa ne ye de abrew we nso de wo mo de yellow corn na vitamin A wo mu no e no mo de aye eti wo di dokro so na wo gine wo mpom de ho eti mo nso mo ton dokro nya fe na wo tepenten kwakọ ejom akoto aburo e de akọ nikanika akwakọ yam ansan wo cha ho se ntasa abebobo sa ejuma no san stress ne ye furu so ye ma wo soft life so what you say Gen Z ye ma wo soft life ne ye de ma wo no just hot kenke Winya just hot kenke no eno ano no occasion bia na edem eti wo kenke experience no ayefo na ebanso a ehye wodisi wo maade echekura na ehye eti omanfo momfrey 0256068832 0256068832 Just Bakery ewo do me commercial bank echiwo na me chiachia wanope ya na me busa wo ho to say Dr. Tam da so say na wo asantemantem agogo eno wote se enkranfo mo frɛ no se yare abadodo eno otu fan so okɔre eno wabɛbɔ ne sese wo pokwase mayira na pokwase mayira ho no wokɔhwɛ dan bia wasi wo ha wode ayeresa ebrewo a wobi nka nche wo se midimafo herbal center no fa wontuma kɔbɔ ne dia no eti enne yɛse akoda bia nya 15 years wonya stroke eba ne se ne yɛte ne se yɛno ne se na amene fa ne bra midimafo herbal center no fa time ento so eti ne fa ne Dr. Tam da so eti enche ne yɛtu ne se banche no wade wo ho fi se dua bɛwɔ wo ne yɛntwa so yɛtu ase sisi yare wo de kɔ ana aba Comedima for Herbal Center. With the diabetes, near Siaka, with the Bewamubua, but Medima for Herbal Center. With prostate issues, no Medima for Herbal Center. Hypertension, no Medima for Herbal Center. Kidney failure, and a man and memma more power. Yadi a war chamumpua, Momma Medima for Herbal Center. Dr. Tamoda, so Yaria crown chrono. Yabetchen as a beko. Yaribi or Bano Babe Facunya. Dr. Tamoda Sosebra, no more. Time for the malaria, Nina, you twas here. Etimodia answer will be free. A 0244 774
282 0244 774 282 and 050 072 7215 050 072 7215 Pokwase Maira Midimafo Heba Center now with them Kasieboy Wutie Free Sompa 106.5 FM Accra Aimu Shamna Ed Yahumesu Yeba Yadidia Kenyina Ebetwaso Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say your prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo e ma ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de e endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu ginamu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no hudru na ubusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag Bra, aden, enen su biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hye, esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hye, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hye. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba me hye duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba me hye enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkratu yi atu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa hwe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na ekro yi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi adwadi nkrato yi atom. TV Emma Aketiapa. No kure Emma Aketiapa. Ye transem ne so na ye den sem no akwa akopie mu ewo amanone. Wa amanone sem no America ene yegina. Na hona twetwefo edema Homeland Security eye Christy Noem. Wano ena na anu okotwo to the Facebook wall ene ni social media so say wano de ewo susu de ama mewafa America mampani Donald Trump. Say be ya amama man bi no a wade sono to won so na ye partial ban. Se wo mu ntimi ntu kwan emfiri wo mu kroso ma America no be ya nko nya ni total ban ene yemfa ho so ye mampani za man kura America ha kura mensi ho na ne nyina ne se na nsem ho ebra na Joe Biden eti akonya so no wo mo sign bill bia
na kyerɛ sɛ wɔn mu ano mo ne America edi kasubo mu kakra titiri pa ne Afghanistan fo no ya wɔn bɛyɛ sɛ mfie aduonu a wɔn aboa America no wɔn nyinaa betimi aba America na gya wɔn abedi kasubo mu kama ɛno na nam so a ɛna no kura Donald Trump ba yɛ wɔ kyerɛ sɛ ukopie mu America sa Trump law no a wɔsa ayi Biden emra no wɔde ba yɛ no ɛnyɛ kura ama sɛsɛ ekunkum ɛkɔ so wɔ America pa terrorist bi na bɛpie America ɛnam Biden law nti ɛnɛ watwerɛ de akɔ ato ne Facebook wɔ yɛ asɛsɛ Donald Trump ɛne American mpanimfoɔ no nyinaa obi ha hyɛ ɛwɔ ne social media na obi nhunu sɛ 19 countries ana Africa ka ho Middle East hɔ ɛna afei so Caribbean countries ni bi ka ho no sɛ wɔba bɛyɛ no total ban anaasɛ wɔnyɛ hyɛ post deɛ yɛde ani deɛ akyiri ne yɛbɛsi bia no yɛde bɛto atiefoɔ anim kasebo no wasi ensama yɛde somo no pɛ de makotene bi ɛne sɛ ɛno hyɛ badwani ɔwɔ Brekum West ɛyɛ honorable Dixon Chredua wakasa sɛ ɔman constitution no yɛnyɛ mu nsakyerɛyɛ kakra ɛfiri sɛ ɛma ho kwan ma obi asɔre ya wɔ sɛ mede petition aba yɛnyi wɔ panyi bi ɛmfrɛ dwa so sɛ constitution ma ho kwan na ma mpanyi sɔne soɔ na ne yɛsɛ fata ansa no de ama chief justice ɛno na amanfoɔ de petition no bi ɛde akoma ma mpani sɛ DC ya wɔnantɔn Abdul Rahman Rosina wenyi na disan say fertilizers 600 wasesa akoton Honorable Dominic Nitiwo emre bi atwam no yosofo a wahye bambo so abamane se woni yetiti ne fie ene nani nso mmerade eti nipa bi keka se wabra woye defense minister no wotontom asoja fo nsase wo so wonya bi da na ene enko de bekwa koye kua na ode apenisika nipa wo susu se wo insight nkrofo wo hwediem ma wo mkobo nine mosofo eye onimnyamfo Ebenezer Kwakuado na sem no eno akokota say January 22 wambeto aseni so na tashini nungwa a ewo lejokoku krowo abatom pesaso wamakasa de atodwa se womani baabi eda na ehye efise ensu omudi begusu mpo omatimi ada ne ntimi na tanker services na agina moabo ene womoji womuntimpani fomrem American so Homeland Security one secretary Christy Noem atro e de akoma Donald Trump asan de ato social media say beyanka yemfa total ban ento mama bi so mutimi America yene ye de kasebo yi esomo no pay eyeme akosua ago abowagye wobetimi aframe akosua nhira me ne medoba obrempon na kwaku ampoma na meka wo say efi SOMPA 106.5 FM akra no efa ye headquarters ewo Kumasi eye SOMPA 93.1 FM Kumasi hono a ayiko 100.9 Paris France ya Damfo Radio takwa SOMPA 101.1 Techiman SOMPA 106.1 Sunyana SOMPA 98.9 Nkranza SOMPA 90.7 Mankasim ya Kingdom 106.1 FM Decoder so baby radio one eye SOMPA FM ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM akra and na YouTube nso ye SOMPA FM live your website www.sompaonline.com na meka SOMPA chede kakra de akyerew bro nya bonyankopon bosia ebre a wode ne manta de ne ntoma ene ne ma aka nyina beba beboa yen na mobile money no betimi de afa 0598559802 edi e beba ye Terra One Media anasa Blessed Foster 059-855-9802 account name no Terra One Media and answer Blessed Foster Fabi Bibra na bro nyen say ye emo say ya